Freeman. Hello, ma. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yo, ma wie chiriwiano. Ya wie dada. Yo, em say enche kakra na wode asem bi bra ye nkola mienu bi ana papa bi afa o ne omote. Ka munya video yi ma kakra ne mfa enka sa bi je manya waju. O mai kam ha. Ayefo, o mai sound no. Enkola we. Ubano. Asembe no mo ka kire wo maame no papa ansa na papa ne de wo ba. Also the me go school. And no see school di abra. You home me go school, you class 5. Oh. To buy school bi anim. No tua wo ka. Antonika. Aduane mu didie mu te sen. Yes so dia antin kwa na edi ni mako. Mancha pesi. Mudi ni sen. Bi anopa na awia. Anopa. O mamu bancha pesi. No atwi moko. Na nwumre. Sompa 3.1. Bright Apia Child Rights International. Sawa pani to no Ghana ha no no asesai. Do any man is assembly about a woman rights. Na to be send the DPM agesa de chi. Eno so banche. Ebusia eye asemu wei. Ye rei Ghana ha yentimi nye. So obi be hu so obi ha obi no obi benya kukuduro se me koka ebi wa okra nipa na fa be wiase obi ni dance ne wo twane ye ntumi nse kira asem ti ya no bi se ye twa ntumi se akokoso aye ka no kore no ye si ye nipa bone enso nyame ne ye boafo ye be ka no se ne ye tie mi fa nipa hu nkwame ka se sanse dwuma ye epri bi bebe be ju temuafo pani bi anim na de ye ebu hu akonta ewrade ne ye boafo Allah wallahi simwa papa man ye brain ne be yi asotire den koda ne bae na Mr. Freeman say na agosi ye de feedback de ye ho adwuma man me bae nso mutie me na de kyen adana me bae no a me koduru ye no Friday me duru ye no na boy ne de amokusam begu mani efo ganyo no nso man pa ba na jono me obatu mokosam gu wani egu mani ti me frɛ sofo ana sofo say misisi a me yedai na de nso asa say ye hɔ nso ye new site ka bia anya intade kyenye no ana me kɔto hɔ committee fo anim asa ana mo frɛ hɔ di kro na osimi koye case etino ana jono no de afafo ma di kan koye case ono atu mokwagu ano atu mokwagu menu me na bɔ ne tone hwa kakra ka wasa ko enti na de kyenye sofo mo so baaye na omko commander ona commander say omfa patrol team no me enko ne enkochi no ohu ye no udwane ye wentimi afa ko tanya wentimi kra be ma ne hwa bɔ ne to wi atowire ohu ye no udwane ye ti na nwumre no na sinado pa na okɔ enti o na sofo frɛ me say commander frɛ ne say waba hɔ commander ya di na me so me to ano ti to ano na me no enkwala no case no mom ne hia me say awo so omukɔ na de be ka no na me ni mienu nyina na te ya na fe de be si anyesi ni ahu be ma enti nkwala ne de no an ne wo mu an am ne commander no ne sofo ne Mr. Siadi baako we good power no what anwuna ana omu so case mu anti sofo me yese omu so ba adwuma nti no omu ja bibia ama me nti me no omu preso a na yekoye ade kyenye na me sa baaye nti me di case na chi tembia so me frɛ sofo mo tembia me frɛ say won so afrɛ commander nti mo na adwuma no edoso nti me so a me ben no me so me follow we no nti a follow sa na akudu baabi say boy ne say won ne nkwala ne number nti commander no ana me so say me mpene say won ne nkwala no number nkwala no so no me metimi de o makokora me ni beebi a me de o moko ana menya anwurani bi kra ma ne na konso a me ni gide bia woni mu say o de ne kwa akudu ana say yeah nti ade kyenye ye sa akɔ ye sa akɔtena so den no se wanya ba kono ana ne mo retu no wanya ono no mom no papa number nti woni na kasa ana si adi ne frɛ me ana msa de nkwala no kɔye ana mse woni na kasa de a ana commander se obema ni note na ho police station wonom nti o mfa akora ne nkɔ no mfa nko police station na o mfa o maame na o papa emna police station wono o nkasa no meje o mama ho na no so onsa ofiri ho no ma onko chesi sa boy baako no maame no papa mfa o number emla kumase hansa
no ono ma kasa ansa na ọma do makọ ansa na ohun say case na ayede ano ayedin adano anadwo no a ana ode number no ma si adini no na no ma no ho na si adini frɛ me anadwo no a na ode number no ma me so ono so fra ne nsa nka wo mu ntimi ana me frɛ saa akosi say me nsa ka omukọ enene 4 days 5 days ni 5 days 5 days no omunya no nti na me hu say me ba fi so mu take 2 days wo kwanwa ba ko na kwanwa crash yeso Ghana ni togo yeso tuntum na no kasa no ne kwan no wa pa te se de omakodu se se omakodu ama me no maame ani abusuafo aka omumienu nyina kwa ye de radiase eti na wo se me beda mase senya mu a ene Sompa tie fo nyanko shira mu akombewu omo sa be sensin wo me so ye ko pro station okura na se omo ti sei no master ni ti sei omo ntimi nkasa na to omo so na se omo hu wo so enti me amu pio me ko ba bia na me do ma shell no matu omu se bibia wo ho Sompa 93.1 fi se minim de se do si betu amukru sam gu mani minim de obeye nkwala no se ni tirimu suma nkasa te se wote ho on tem okọ e wo mai okọ se me obno be ba no na me mawu ye he ye nyame be fi ansu se asofo sofo ho mai me so e sa ni kum ni padi ya wo ye obi ba boni na obi je no sa ni ekum ni padi ya ni se ga ni ke bia me ya ba kun so de se omo ben me no a enye titirifo bi o anka omo be so nkwala yi mu ana se nkwala ne ben mikrobi kura be ka banku bi se je omo si me de nkwala no ba be jisika odi on ba ha no me don ba ha no wa be jisika ho ha eye me ya papa e ho ha I was Sompa for na so hwe na Sompa ye chesika wa ha ni pa kro me na ntimi troja omo be fa so a nkwala no e be kọ akọkan mabusuafo nchen ni pa kro me ya kra ne soja nsi ni so kra na ye chesika bi wa bra ye da se beso me da ni pa se na Ghana we se be ko ni me da ma se pa nyame shira nyame ma adwuma no enkoso obo nse adwuma no be kwa akodu Sudan obi di na asem free Sudan we ba amen eti ye beja okwan me pese me chia me ma me ka agia biba o Kenya se abrim ana agia Rashida me yere ene maase ada no ba ye ma ontuma dabi ne na de ma yo so kwa fama agia mati agia adamase na ono so de we ana sister din so ben me friend sister Linda ono so na ohwe nkwala yi kakra yo na mi shira no ba Linda na mi shira pa sama adwene afofro nti osoro so e be dwene mo ho mati free mind se wa dwene nkoda yi huti awia yi ya kasa kire osoro se wo soro so enwene mati Yesu dinimo Mesdames et yo amishra yo ni too many yo yo damas ti bibia ni amayente mati e di nyame ja akwan yo